So Cassian Semno do Betiano be NSA. I bet you just say Yankasi Suni a bank who be ama epono, ya a tray of Moshiano, yes, a pono ebre pass, and so no so for no, and now was a hinsi when some chieftaincy minister was said the Ghana, which said a national security issue, Tianoa, don't know ya hinsi near Hunchu, who sent Supreme Court and Swakasa, a Tressa James, J. Question, and penny for when you need in free marche bedra for no. When in some who do be am the so mo say bedroom so kasi wish ya me ya frame I'm not sure pa adwa say wa fe kame ho na me fan sem no ensomo Jumadi Esronko baba so wo my Ghana mu National Blue Economy Summit na bosumi wo ne de to so aduasan ba akokopem June bosumi da ya idin kan na pompon so no na mpanifo di kan share wo to hunfo na afutu ode ama Ghana fo ne wiase afa na nyina ne se yankasa yesu ene e ban kwan ya fa so tu nwuragu eponi mu kwan ya Africa no afarifo eyi epomu namma ebros overfishing na Africa na se de yasetena mu nsem tie no ama edi ade emu wodro pa na asoa epo ne be ka ne se pressure tie ka obi ama epo no weda ye nchen no ebre pa jina ye brief ni nyina free epo mu na eba wo hwe ocean foods fish no mni ade a eboa ye ma ye food security ni nyina free epo mu na eba wo hwe transportation se ewi ase ni ema ebe krom ha nyina na ye de adiko nyina ni nyina enampo so nti apono de ehu hia pa tesi nyina akiensa bom na yebo modern se ohawe de pono so no yebeye ho adwuma na aboan amienya epono ho mfaso for current and future generations. Enwechi na UNDP resident representative of my Ghana mu Dr. Angela Lusigi editu jase say adwumadi eboa ama my Ghana enyanti ase ne hunumu awa akwan hodo so a ewiase afa na nyina so ebetimi ate won dwumadi ase enchirimo no so editu dwa enie. And you've heard from the previous speakers that the threat is huge. Sea levels are rising as a result of climate change, and this threatens lives but also livelihoods, especially for coastal cities such as ours and the communities around the world. So as was mentioned, there's 3 billion people whose livelihoods depend on the oceans globally, and in Ghana, that's 3 million people. Wana yen consent from wana so for her hinsie and afi asum honsam so meche chieftaincy religious affairs minister Stephen Asamoah Boateng was say omayi mu ankasade ba ko etoto ye fa hodi anase ye bambo ase meche eye national security e honsam no dodo anu akwa akogina eye ahinsie ene ahintuo ho ensam was ye ka ho bubete se mentebe ho ase be ama no homere so baabi na ye frɛ bambofo so nonko boban na se otu hina na asase bi ho anaso sa konwen ye de afoforo so se ne de ka ho bi na be masa enema no atumi asi ne no atoto my Ghana sumdua ye wo asepare say ye threat to national security na yamade boni ofori kuma Christian aboansema no say of our national security issues are chieftaincy disputes is proven, and indeed when I was sworn in that very night I had to move to a place and slept at 2 a.m. to go and resolve a chieftaincy area. And of course, not forgetting the almighty Boko. And which President ya Dabono Regional Parliament Queen Mothers Association ano anaya ensuya enso editu jase ebrane no abahima afo woman tem ne mo ebe yenhyiemu sebe ya obeto ato adwene afakwan obefa so ebu won kuro no ya de asie ne so se ema no efrimre to bre no ye pese yesua nneoma bebre na ye kaika ye ho ya kwan ya fa so aye didi ya konwa no na we etoso miensa yetumi aye the Krakra na Deputy Minister for Justice and Attorney General Afetua Yeboa enso de to abai enim sebe ya anka one per special chieftaincy fund be ento one mebeboa na mahemfo ewo ndwumadi emu. I am making the proposal say there is a special fund for chieftaincy. The Bassana sa fund a photo ya set the ato ho no. Remember him for so it means sky free e development. They say we emra na is either say be oya aban and I say be oya MP and I say be oya local government authority be na we are sky free aban ho e dey input dwuma. But ye be kaya answer na Ghana kwe be nya fa hodie no nipa no me input dwuma pa no e ya hemfo no.
Free Brown my Ghana to abayi Marche Bejafo ne Ghana mampenyin ade ba kwa na sasem bako ya sensan eye Ghana foko mu a wo penifo twe ho dawre eye ASSIN North Marche Bejani James Chichekwesen sebra na wo kwa kwogina apre Marche Bejadwa no no ye Ghana ni sa ye Canada ni na penifo twe ho dawre nwada na Supreme Court no kwa assist na hye Marche Bejwa no entwa wo penyin James Chichekwesen edimu Free Marche Bejafo edimu esanse na batwo no ekoso no waboni nyina egu Supreme Court esigina yesse Emrahye Bedwani James Chichekwesen dibrese Emrahye Bedwani ene nkrata ne dinwom se Emrahye Bedwani nyina no wontwem esanse wagese dibre no efre ne nsem wo hye kwan se Emrahye Bedwafo ene betu dwasa ASSIN North akonwa no sisi Adom pan a obefoforo betimi abetena so the senti kwan wo fa so emane so afena mu so aye se Emrahye Bedwani nyina no aboni nyina to agu ya enimu aseni bia Justice James Doche etena edwemu ekyerese abato komisan ema Owura Chichekwesen ehwo kwan ema ne kogina epremrahye bedwem dibre wabra ne nkrata ema ne nya Canada ne biem no wanhwehwe mu yi amane bofo eti esi ASSIN North empotemu hono mane omanfo bi o twetwe nkomo na wo mo kyerese eyo mo ya pa se Supreme Court no se gina ye yetesa wodim se emra ne de ye adwuma di bu o man yi de nanso wo mo ekyiremu a opanyina ono no de asem no ekodan eye empanifo so nhwe mankoma nimfa de waye no eha adwen ye chen papa na wo penu nti sese wo munyina aboto ko fanwe makra no mintimi mfa mma nti okada fo nso kra wo fa omo a omo fe kra ombeje no beton nwema no kra wunya hwe wo so enti nke be sire mpanyinfo so nko mbebo sa wo kra kan obi na se de na kwa ye bra ansa na de na ko nipa no kra wo kan otime bre ansa na yakobi yetiranye ye kra mpo a otimewo ewo kanum womo esan edeto yensencho na yenkonkofa ne ye ema wo kwantene eye akuafo ewo honomo Esutifi South mensi ni mu asem na meken wa hafu mantemo akwantifo ene ahyenkafo nyina no de mu a wosu wo hawo no se kwan ya wonam so no atete apansampanti amene o kada kra na befa wo a bo obeje wo no ano oden pa pemfo brane so ya na aye bibio wo sanse ukopehyen kra de na tumu akwa na driver ni bia bɔ ne hwene kwan ne nye tete apansa mo mo ahyen mu twi ne kra no ahoɔden nim to stress mpanimfo me wado kra no mintimi mfa mma nti okada fo nso kra wo fa omo a omo fe kra ombeje no beton nwema no kra wunya hwe wo so enti nke be sire mpanyinfo so nko mbebo sa wo kra kan obi na se de na kwa ye bra ansa na de na ko nipa no kra wo kan otime bre ansa na yakobi yetiranye ye kra mpo a otimewo ewo kanum womo esan edeto yensenchofo enim nsu a eni kromu ho a aye hawo ede amom ete kwantene aye to abai ye bonwo ye ba ko pe bonwo no musa ton ne maye no musa abai ye polytank one bi wa no de e light one no so say ye bepem ne omombe ye maaye ti kwantene e din pa say nsu a ye benum kura e ya asem abla ye to aba nti ye sere mpanifo say omombe ye moa na nsu sem nyamle maye Ohene owo empatemu ho di asempa bafo ewua enso ede adesede eto aban nanim wosoafo no ene wo ahafo Esutifi South District Chief Executive DC owo ene Emrahye Bedwani owo se o meye omomoa tokra e kwan no ntimi mfaso nti yesre aban se omeboae ene regional minister Collins Dauda se omra na omeboae bi se kwan nso to so a nso to a ye maame no omuntimi entwa kwan no ka so entimi nko na aba yefri ho ne nkwa asante mantem no emu adwadifo wo modi wondwa e wo race course dwakase ni bo no wo de adehwede ato mpanimfo hwedwa no so ani afei no kumasi meyo ne wo mu eka bi wo nyina nim se wo strada ho no mo wadi ato se ho no betina di dwana nso empotemu ho no mo no sadia mana donko bi da ho no wose ene acha be hu asa na anu adakra se metro mass bus bi nyame nko anka mu no toy sa nso na sera kase yi wo de bode ne akade ahodo bi firi kwantintin bedura race course hakakra no nyame amfafi afi na sansam so ni nti eye muni ama adwadifo niema afie agu kwanti wo stress penifo hwe na sa bridge no ye ha dwen no wonsiesie ma wo na no da ka toyem chia ka de ba santememu ano akentimi nso ano ka be chia de esi bode no because metro mass kese enye nyame aka ni nyina mu to ka yi mu entos ka ene abobo ya anye ne aka ni nyina asa mu to gata yi adwadifo yi de ato adwase sempanfo antu hu anamon a eto adwomu e odwam ho no omu entua biem eti yesra mo mpanifo meyo
pa wo chon ko to dwagu fem bisa sampan honorable gata maye no rescue so maye bre ye ne ma ye rinu akese ne de watermelon yi ba entimi fa hampo yes no say gata ma yam ye ya kan press ye be meet ye nta take it biem because take say etwe hu fa so be ye nya wo so gata de nya kula ebuoguma ankasa nti yes na mpanfo madawo mama nipa nwu ansa na maba ye gata no ekwan no so nya kula kyese nso to a ye ntimi ntena detective no ba ye ntwa taxi antokwa besi basabasabate ye srampanfo ani die mo ye de ani die sram se se ma ye gata ne ma ye na ma ye kwan ma na kwan ne nyakula resco so de ye huna ma ne pa hwese ye tu ye ba hai ye ka che o mu se ka munye kwan mfiri swame emesi ya se ka adwadefo na mo pon mo ka hia o ka kwa we demu a ka adwadefo no an beba trotro nyina swame lodu ba wo ka obi amfi biriji ibu e de bana ne nipa wu wie dia embenfo dano a ente bia ye be hia me nipa wu ansa ne ye bibi ana ye be ye bibi awie ne agye ni monyam owura kwaku kamara eyo obi a wo boa ahyenkafo ho ye pa adwadefo echirema senso to wono ne gina ho ehwe se ahyenkafo no emfa ho wodi ato edwa se menim dia kora me baka wa brig ne so biem ya ka brig ne dia an kure kemefo enye ya na ba kire wo mugima na ye hire wo nipa yantimi nto nipa kaare ye betima ato na nipa ne de yantimi nto kaase ni nyina so haya na wo fa wo ne se kwan ni ho na wo ntimi ba ya brig ne sisi no saa sentwe sika ya mpanimfo di hu nkomo no ahyenkafo ateso na wo kire mu a wonte so ne ente so kina sanse fango bo no na aba fom kakra ne ma ne akade agodo bi a eka ho a wo mototo ene insurance agodo bi wo mutwatwa no nya de se aba fom nti no 10% no mpanimfo se wote so ne de nya de se obeji atom 1 petrol na nkasa no e di ejuma no no bo no ye den men drivers 2 oil a ye di gu engine no mu since COVID time now oil no ye 85 cedis asat na oil no 220 cedis the cheapest one here 190 cedis refer no yentil do sendu kwa yentil lo refer do ni de sendu kwa yentil do ni de yen nye petrol nkotin na driver ko ye di ejuma petrol o de wa to do na wan to do ahin bia spare part na ye to won to do mo oton na ye to oil mo tisi oil mo ni bo no ye ntumbu ye nto nyama pi brake fluid ntumbu ye nto a passenger phobia woman so ewo ho no ensem say no money to Adom News in Central for enim one year end I was expecting that at least Robert to look a crave and so yen kakra but this year no mind and I was expecting that obey be cacao 1 year end 1 year end oh my master on there at least one train kakra and we say what 20% in at least once I'm seeing the 5 and 10% in the then no one was a spare part na why at least but to maintain the media already it's not good. Yeguswaya ye kase no esomo anopai na ensam no de edoso papa brepam no ye bemo hu se NDC amonyoko no so mpanifo wo mo ede krata aba abonte mu nchemu nyina no ye de ebema mo ewo eho no mo sa na ebusia krata no de aba na menkai won so se ye kwankran so ha se ya na oswafo wo no na wo hwe akwantempo ho nsam so kwaku ofori asiama wode nsama hodo atodwa na wo kire se driver unions nyina no wo mo hwe na ebo no a aba no ampanifo so wo mo nte so ha mo nchemu du no won hwe na won nte so se be ya akwantifo ko mu behind won mo nte so Lawrence Fair no e wo soro dodo tama petrol no ko soro no ye nyina ne ye kasa ma omo a ene ya tumu ne ya gi atumu ne ye etua enti se sia se petrol na aba fom kakra dia wo se Lawrence Fair no ni bo e din dodo ye ntimi omo nte so mai Lawrence Fair no omo je 11 cedis 11 cedis na no ndo mo sanje omo ante so ye kaka omo ne ye wo car ni manya so no passengers ne mate ne driver ye kunya de be fika so ye kunya de be do 37 twe na misi ye se se me lolu fenti maka 37 mi nko fie a driver phobia woman so ene Adom News in Central for atwetwe nkomo ewo 37 station wo ho no edi tudwa se womo de impenifo eda womo adwumedie na no enka hwe enkyerɛ enti womo ehwe nim se ye beka bibia kyerɛ ansa na womo etuso anamo na imprempin no se fe ne babo ntina so omo to petrol no omo to fe ne mu a
ɛyɛ na yɛgye mmoa ni firi mpanimfoɔ no wɔ ansa na ɛbɛba yɛ mpanimfoɔ no wɔ ana ɔmo de pɛn ɛne yɛato so na ɔmo atete fɛ ne de aman ba wɛ ndura ɔmo tee fɛ ne so no ɛna ne mpanimfoɔ no nka ahwe nkyerɛ ɔmo sɛ yɛntwɛn ne mmoa ni mfiri ɛhɔ ne mmerɛ ansa na yɛatete so ɛwɔm sɛ fɛ no petrol no ɔmo ate so kakra o ba masa nneɛma ɛwɔ kaa no ho ne boɔ den sɛsi ɔyɛ boɔ ɛwɔ soro bay food ɛwɔ soro adɔle kɔyɛ ɛwɔ soro ne nyinaa no ɔmo nte suo ti yɛn yɛ te fɛ nso kora saa nneɛma ne nyinaa sɛ egyina deɛ egyina ti bibia na ma yɛn nso so yɛn te fɛ nso sika kakra esi enya na ma ɛno nso so ɛdɛn ɛnso so ɛɛkɔ ɛɛfɔm. Yenkomrashe Bijamwa na Deputy Majority Leader Alexander Afenyo Markins was say sade ba kwa ma desuafo adesua kofom na dodo no ani school ho no de di nkan ye social media be fontentan kese no de etoso mienu chacha bet ya baby was say de maburu ndi edo asi wo mani so no ka me esa adesua no kora de yale so mahura to baby pa na ha dwen was rabatan ene obi a was wo ye na famu de se wonya na nkwada na dwen ensamra ngomasua so Zaya Kenyina aba moframa hon azisua woko internet do za wope na wo ye no se ahen assembly members ya ye edwuma ye na abatu nti yesuo de ye baka no kora oma no obese nti yen hye nso yembo abaka yembo etichefo de eye assemblyman wo pinche anandama nanyim da moframa o ida wo classroom na wo ye video na moframa ho esonfon na woto chacha wabo no wotwe wabo nondu na abrentaba aketese boy do ko school no on day na assemblyman on phone we unit committee members on phone yes sir. Mama Judith Mabel Mika and a year Futu Municipal Education Director or Cherese Asoyano a yen chiripi edition yegua kwemua. Ebe mo fragile every mobile phone so na boa amoni eku and this year. Definitely, if you are not reading over your notes and those things, it will definitely affect you. So I think that with what he has shared with us, we're going back to our schools, going back to our offices, going back to our communities to do things differently so that by the end of it, or at least whatever we all yearning for from our children, we will get.